Osi ye kom tete akom we ye nkom bloni akom ye kom tete akom ye nkom na mafo akom we ye kom tete akom ye nkom bloni akom we ye kom tete akom ye nkom na mafo akom wo Tano no obi ti abroche ne maame yale wo Ghana o ka kire busia fasa momfa ne kwa na Kesse wo ne nipa ne de ne maame na ba no mahwe ne ade ama ne ho atoro ya bo obi dua ne na ase ahohunu ne fu atatai o makwanto akoda na ye bibia still nipa ne wo ahohum ne kutam ye de na ba ma ye ho ade makwa asieye makosai ne kra ma ye ho nyankama de mahwe na ama ne ho atoro aye na dura ma ne no adura ma ne dware ma no obi am ne punu mama ne bia ma ne de asa ne na ase atatai ne fura ahono eko advert be ne chewi enti sa opese wo ye advert na sa opese wo digidi na enye nkwase ankomhye na motete to am o hye Elizabeth ewu a maame panimu we abɔ ne bra di nchine bɔtɔ be nan na mkɔ keka nkwase ankomhye no wadwuma na wo ye no pa no aduro sɛ ɔde no kredie be ye dwuma na munya daada no mu daada nipa daada na pem Nana Kesse TV so na wo hwɛ adesema ma yɛ ma mo nyina kwaba Nana Kesse TV be hu yɛ okuma setafo pankro no bonsuom ha dadwene amane bi da so a ne nkwa wo mu ko ade a twere ampɔkwam nyankopɔ dubo bi duro mu aso yɛ a nkunimdie ebe yɛ odia ene ya transe na yaba Nana Kesse akache yaba be di nkomo mpani se setire wo ho a yemfa eche enhye kutodwe di ya transe wo bebusa se di ntra na wo twetwe mu ya na brotre hima ohima lizi woto anananom ewonse do finhia duosia aduokronsia na onyae wudi ade mfinhia makomako aduoson na na ewu ya pega na sofo bi se ye ne ye nkom ye se na ye nkom se Nana Kesse se aden die nkom na mo hye die na mo kan bofo be ne be yi kire mu na se ne obeka kire mu ye ba na se ne ote asem no ene se ne a obete ne nte ho ye ne ye tiefo nyina ahwe twen me da me ho abasisi a me di libreto ba kwasi twumasi Mandela me ba na na atrase ye be di nkomo ahwefo ya mamwa kwa aba se mo atwen yen na ya da ye ho enso aba Samre de na o ya de ye Kesse obi beka se ye funu a esum amansan nyina watenase ti ye ba na ya be di nkomo na ye mo adwo ye ni o hene ba ye nkuta no boni bia na otwe mu na dupon tutu ye ni nyina ne se brotrehim akon Elizabeth se owuo ode dom beko ti emfa ho any situation bia wo mu se odidie se wonidie se kom de wo se kom de wo so ye promani so ye proniamani so ye broni so ye bibini so ye tenten so ye tietia ebre no so a obekọ na odomakoma wo be fa ma me mfinhia aduokronsia na otwere ampokwa nyankopɔ ode dom no na odi ade nko mfinhia aduoson Ghana yenkote a asofo bi se ye beyi kire wo mo ma na beyi kire wo mo nana asem hwehwe aso pa asofo ya se ye yi akire ye hunu ya ka ne de kekeka ho edoso ti adaroma say na be ka na de ka bia na se na ye sofo nsem ti na se yo agafo we are singing do we are singing de sa na unim ene mi twam aso da bia chi na mte se sofo bi so we deliverance so we dey o say enipa kronko pa bo ma akonson no fa ngu nsuo mu kodware na ne mo so mo akwankira a mo kire so ye wo mu ana nyame hu nipa mobo de edika efas da bo twedi ampon nyame basa yi adom ba akopɛ obo ya wo ban ebo isa no bo panye ye da nyame wa ye ba akopɛ nyame nyamienu to obi ka se ebi sum nyame a nyame ni ba bia nyame ye ba akopɛ o nyame ni ba bia nyame ye ba akopɛ na akosi bloni ye wo se god ena nananom abosom so ye no gos na je se onyame enketoa so ati ase enti nyame enketoa de na se nyame ni ho a abosom de ho mo na mo wo ho mo na mo ye nyame enketoa no wo dware nyame a wo hye na se no ye fast da mo nyankopon nananom ada eworo ma ade ache ba ko biem ampa ade ache so do di afe nokre ahwefo de di kai obi a wo hwe Nana Kesse TV ene obi a wo tie me pen film na tententin be si ne obi biere no ho betima dada oda oda seni bie no betima tuturo agu ani da oda seni bie no betimi de na dwene ade abu adada wo ade osika se wo ye komfo wo ye malam wo ye sofo wo edu nsini wo etima munu wo ye sofo ontimi this obi a wontie wo this obi a wontie me fe se anye bia akra no mama nipa ni a edai abie ani so ada ho e wo niam bi ho enti ye na na bi na kai wo se obi ye wo ntrekese a ntrekese
unim ohunu na unim bibi this all kan ade a ya na me hina me tai ba akokra na say oh me kan ma hyenkom ena de ba yi na nkom hye kura no say ne hyenkom enche bia memfa Ghana man enkwa akiri memfa wiase man enkwa akiri memfa amama nyina so nkwa akiri atiefo ne ahwefo nyina adwene nkwa akiri say ebe mfie ebe safe eni be se kakrani ana be safe mu ni o se afe ne kakra me keka bi bom ti bi firi mu a ena ye papa shalibutu enkramofo chief imam omu nyina panyin yeah osofo obi ekoshe nkom se shalibutu be dey afento no okan mampani abedi akire kura kan chese wanu nyina sabio adwene bi ani omu di bri ani so menim dia ade a omo penasasi so enne se de nipa be bo omo kukuruba asante si yebo no kukuruba chese yebe hura agye no so ne aka sesei hwe ahwefo me kan asema kire wo ewiase wabene a enye wo na abema ahosu o se uye nkomhyeni a enye wo na abema ahosu o onyuma na bede nya ado a se uye nipa bi asebe oda doma no a uye okandifo papa enye wo su eno ban na abeka nemum wabra ba abeba wo su no ba ene wadwuma pa obeye no ene be kire obi betre TV so me yesofo amabere me ye Okomfo amabere me ye malama na lima amabere you la bad agro na wudie me bufi obi nti ase me kasa kire banyansafo se benye badwemba banyansafo ne badwemba nye se be bagimifo obi anadwene mu da ho na nadwene mu tie pa no untimi nkoka anadwoma na semwe mfa nkire nipa no simple because ewiase obi adwene mu ayedai ebie enkane a na amanfo betra TV so sende ma fasika bagiska ne ye we no ema loko namba one ne yakeka ho ene na Kesse TV adawro ma ene nkrofo adwene mu ada ho untimi mfa obi asokwa na obi akyenkyena asokwa meda obi akyenkyena fa 1 enkoda ne 9 da abla 1 na yetia ne 9 ye de na furu ebe hyetia na nim eda wati ase na sabio nkramofo opanyi shalibutu chief limem opanyi na wanya be mfie ediokunu ne chi so ko ha na akwhye ne nkom so obewu a we enkrokro de don enkomsha sabio ete se wadidi ne wa me na sabio wadwene chi wakoto aduane foforo bi so sabe adwene bi anim ene adifo Okomfo asofo yepeyefu yepeyenum yepenenko a yadwene kina na senkane no a na nananom hye gom na sesebia musebia nya ado amamu a ye chiw ne atwauti hyew ye de se ka twauti firi so ana ye wura wo sapo ana sabia tutu amana nsem ana ye bo peme bo pamo a enka obi ntimi metro me kye nkwasiankom na nyankwasiankom ora so so obewu a wawu nyankwasiankom ana wanya na ntisesi papa na to da so to me ka queen madam queen mother na queen wo him abroche him ewu a yesi Okomfo bi o se ho anwa se Okomfo bi ma se Okomfo bi so abeka e bi se yesi wo se Okomfo so edunsini o wo so beka o boni di bibia at YouTube se yesi wo se ohuni nyame yi kire no adu mi no bi onya na ntisesi ye yi kire so obewu a ya ka se obi ahyem ma me ka asema kire wo enkom hye nie se etuo yi na wotwe ye bayi asem se ne besie se ni ne bekwa ko wie asem kro Ghana ye nwene ho obi anka ho asem na maka ho asem a kyew na ayedai esi ene fa ne nkomhye abom na sebe moto chacha nkomhye a wase me hye nkom ene fa ne chacha nkomhye kotoko beshe house beshe e de yan na mo odamo a na Okomfo duruwa na Okomfo bi de ho agigim Okomfo ntani na malam bi de ho agigim na sofo bi de ho agigim we beshe eno ne fa ne chacha enkomhye o to chacha na ni pa bienu na sabio anya body anya bank ye say aboa ya hwe ase tefre ahwe ase wa na ya obebutu na elipa bienu bobo na kotokore ha
na aka ha ase be hye kotoko be hye a eye ntu enkwase ankom hye we nya nkom hye e de nya ba ko eye wofu ana wofu na wo pe wonum ene waketesem no ahantan na we nya nkom hye wo enkom hye obe so hye nkom okotoko ne ha ase a hye se emfie mienu a beba bi kotoko ne ha ase be hye abrakwa anenu adwene ana kotoko ne zamarik ana kotoko ne mpo abrochetim bi a ye nanso ho da ye be hye na mpa na edai na bem na we na be hye na sanipa mienu bo ball na akoka se we be hye se be ba ama private e go draw what you say na abroche him a wo se hye nkom se wo se uhuni so obegu uhuni ye de na wo ye na de na moto na utu ye na obeka kire Ghana man ana be ye dai minim sa de we kura de firi we amokai popularity enfa sunsum sem ho enfa bosum sem ho ena enfa malam sem ho ena enfa asof sem ho enifa mienu na ekosi akan anko benkuma ebeko nifa na se we na be hya it make sense me hu se wadwene no ase awoso opa adwene fofo de tutrim na ye kan nyina ase si ai ya mode we dia betum sa broche him awu ye no enam fancy amope akatese ma mope amani problem so no na wo hu ne ye no wo hye nkom ne kire hwan na wutua na mokosi nsai na de be na wo ye osofo yi empa ye be na obo ye nkom hye wo hye obo mpa ye ne kosi nsai ne ko wie nsai menu asofo menu akomfo menu mala menu adunsini yi ya wo dwo wonum a wo ti YouTube WhatsApp wone Facebook na sefo ne wiase ma nyina ene TV so tu foto gu nkrofo ani adai ana mo gye mo nsakire me na asa mo gye mo nsakire me na adodo o mo gi o mu din ene na panifo so ogye mo nsakire me na agiu din ehwehwani mu asofo agiu din me ma adai dia ena sebe da bia osikani bi wu a yenya ho asemka efiri sa asofo akonfo atrofo amalamfo atrofo ene won a epe yefuni ano efiri so mo hye nkom efiri besi ne efiri mle tenten mle santini besi ne obi an hye hia ni ho nkom da na wo ye do ye de wan ni mu wan na hye nkom se Kesbe mame ye bayifo da wan na hye nkom se Kwame Despite mame ye bayifo da bayifo bia ni wa ne mame ye bayifo da sikani bia o sikani bia so ni wa ya kan asem sikani bia nya ho asem ka efiri sa mo hye nkom hye ye obi an hye hia ni ho nkom hye eda fia o mu se no bi ana ti na mun hye hia ni nkom se bia mu se be nya ado e kina Mandela obetolupre fine and ye te kom no me so no de kan kom sa de nka ye o sikani be ne ebo ni ma me be ye da bia hia fo ne be metolupre de nka ye da bia nkom sha mo hye anya president ya eye minister eye Kesse chief limam oman mu mpanifo enam enipa emu adom ene de mo bedie ne nipa be baje mo so ene akasesem ni dwa ni ahantan enti mo de ensemfi e de aye nkom hye se no nipa no te a obefre wo mo na nsa ya apieti jakoto ho akuro ishi ye e de mo ahunu na mo anka this de obi bewuo ni dam mo fi hye nkom hye no onyankopon tua mo ka mo asofo ene mo akomfo ene malamfo ene mo a mo da domano a nyankopon tua mo ka nyame abomudua ba mo nim nyame abomudua menje wa nya wo mo ana afi ne de nya wo se nyame abomudua se de komo afura nyankopon ka wo no tum abomudua ba o mu hunu menje wa de kro this oka etiefo ahefo be obi anwanwa o mo fi hye nkom hye ya o mo so o mo ne wo ho ya wo nyankopon kasa o mo ti o mo na ekom wiase nyina o mo na tumi nyina kuta o mo no bisa ho se corona no obi ti be hye ho nkom da se ya le bi be wiase ebe kunkum da bi ni se nyame odi suma me nuan ma sofo akonfo amalamfo dunsifo mu amoso na mu dwomanum enam nipa enim adom ntino corona onyankopon ene silence mu enkomhyefo atrofo no odi sie wo obi antima be hye ho nkom da corona e ba ye se Ghana man ye bompa ye ne mampanyini Ghana mpanimfo wo mo ye ho akom kire ye yi no sa bre no a asofo bi hye enkom ebo ho pa ye ho akom kire no sa da no yade no musu ye Kesse nyam ye twam nyina mo ka baako ekunkum ye eto wa ne the numbers na ba oh Ghana ye yi no ye yi ko na nimpa ade na mo ho ade se nipa no ne kwa na ekosoro afa wi akira yesa lockdown no yesa de ababiem nyame ye twam ka bomudua se enkom sa mo hye no nyame se wo hunu mo tom
Da bia ye wuo ho nkom. Da bia. E se apiete. Na mo hye nkom. Da bia. Gas e be papa. Nkom se so ba ye. Kolona yi. Ye hunu se kolona e bi ye obi ma asofo bi bom paye ma no so to no da. Komfo bi ye nyankama de ma no to no da. Ana se nya spiritual. Nananum adawro ma kolona ya de bai. Ehu musia na nata no adawro ma ye koyi ni pankonu kroduam. Bisa hwan na enim. Pankonu ni bie no ya tise kolona ya de bi a che na da. Se me boa munyimi tontombo me pankonu ni bai. Hu musio ye prapra konum nyina tie ne tia ko pankonu ya twetimhie so ehwahie so pankonu tafohie so ekoyi musio etwu twitwa adwai eyi hu niema epa asase boa asase kraman edi yi musio ewo ahye ne ahye so pankonu ni bie no yare ne kanda ene fe na kom enya akom ne dedewo enya akom ne enimdwo enya akom ne se wuye nyanka woye enseche na mesika bo ende niema nketwa na akom ne se ubesai na ben yaka so ubesai na ben abeka na bebamu ubetuma si yare ya no ubetuma bonipa ho ban obi wu otuma hwa ne yare bibi do obi so no asua na ho atoro ene fe ne se woye komfo osofo ne se obebom paye eba adeso ne enkonua a eso obi ebefi so na nye dedeye eni nsem huru obi ba bewu da bia president bewu da bia minister bi bewu da bia ohini bi bewu da bia chief limamu bewu da bia osikani bi bewu efi tetente ni besi ne ohia ni bia muda 96 years owu ana eden Yesu kura se ye fie na ye asem na moto na mo ye ya eti ya na mo a mo hye hye ankwase ankomu yi ya na mo mfele timoni mu ho ano ye friend mola sa na asofo no friend ene friend mola no mola o ka ni bi ama dom o de pedom dom wapu abehwe no mola no mola enkwase mola no o ye mola oni bibi sa wo so pe mola oni made a eche mola omudi ombetimi ena me cho se unu ade eche mola ade eche mola ene se ubedi nokure ena ye mola na di nokure se wudi nokure na se wadwuma wo ya di nokure di a se da bia se dom obi fia menya campaign menya advert enya nkyerechira ye ya multimedia menya campaign menya advert minko TV so minko radio so TV for kura hwehwe me ebisi ebetua meka meye nkyerechira me ye bi me ntua meka me se me ni bre fi se me ni corona ene me mia yam wo ya adwuma na wo ka nokure obi yale wa hwe ne yade a yale fo obi wa ye mfa ne ma nkyɛn obi abrabo asai na adwuma asai na sese bi wotuma boa no amna fara ntuma pefla obi abrabo asai o ma ne ma nkyɛn enti so person ye advert ye anyone kase wadwuma wo ye no kuradie fa ye ma wo ho na wo da obi bu ni gini sika ekoye mora ekofa nkrofo ma nkrofo betra TV so na me yale o na me ba na ahwe me yade osofo e na me yale na osofo ye sei osofo na yade bi damyem na abọ mpa ye ma me ne manyin nsem awo na oye mola wi ekofa azanfo ebe ye campaign de ma wa oni nkrofo ahyehye etua o muka wo be twanto na twa adakoro ebe pem da san na so efiri se opam ohunfo a otoro be ma ya na mo ye wo ya enye mo fele ya na wa wonim sa ade a wo kan ade a wo ye dwumadi a wo die ekoya wo nam so yi entrankom se ne nsama be kan TV so YouTube Twitter ne nasefo ne Facebook ne Instagram ne hwa no ene esi bi de eyi fro bi kura ba ye se fe no de TikTok eti ya na ensemu na mo be kan ya na mo mfele ya na be ayemora mani ewa ma mo papa che se wo pe bene a me pa cha wo meni akope bene jeli duro mani ntimi puna duro me ka asema kire dimoto fa duro pusu onum na wusai aben ka asempa manipa na nto ne class na nwie na blabo mu yie ko penuro na fa hwe yare na se obi ba won nkyɛn na aboa no ma ho tɔ no a hwɛ abokyerefo mu asabe mu ni mesan mu ni mediamtie se medwa manum a meboa obi ti abrokyere ne ma me yale wo Ghana o se kwana o ka kyerɛ busia fo se mo mfa no kwana na Kesse wo na nipa ne de ne ma me na ba no ma hwɛ ne yade ama no ho atɔ no enya advert na de na cha advert be na che wi ya bo obi dua ne na ase ahunu ne fu ataatai o ma kwanto akoda na ye bibia still nipa no wo wu ahunhum ni kutam ye de na ba ma ye ho ade makɔ asiye makɔ sai ne kra ma ye hu nyankama de ma hwɛ na ma ne ho atɔ no aye na dura ma na no adura ma na dware ma no bia mu na punu mama ne bia ma na de asa ne na ase ataatai ne fura ho no ɛkɔ
advert be na chewe ah enti sa opese wo ye advert na sa opese wo di na enye nkwase nkomhye na montete to am o hye Elizabeth ewu a maami panimu we abɔ ne bra di nkyene bɔtɔ be nan na mekɔ keka nkwase nkomhye no wadwuma na wo ye no pa no aduro sɛ ɔde no kredie be ye dwuma na munya daada no mo daada nipa daada na pem hwɛ konfo bi atwa daada nkrofo a obu nkrofo bubu da kro na taban na ayɛ na fɔ ɔsɔfo udwa wonum dwadwadwa ne oye molo a ɛne nkrofo kɔkyehye ho obi kura tibika so obi wunu wanyane no abra wonu mi se oboa onyankopɔ betu so atua ti da kropɛ na oso ataba na ayɛ na fɔ ɛfɔ afe entimi muda afe no wani abre de beba ne se onipa ngukura so obewu mesra mo me nuanom akomfo asofo malam limamfo mesra mo nyaado no me nyai atronkom hye no so opese o hye nkom dia hye nkom to obusua so wo busua obi to eso oye niema okeka nsem bia enimu na busua ayalefo ayemu ma eniema ekoso onye papa matini frani ani eni frani nso kura tini fie wame wasamum yade amemu akasa emum so mekasa emu tini fie o wame obi e wontimi ngo awo bonini so tini fie wantimi anye oto okeka nsem hunu edwana no mepa sa meka asema kire wo ade bia de woni mu twa wo wo bepene na wo kina sem efiri sem panimfo se ye dia dibiem na ma hoho anika enti so obi ba won chan a dai suba pa di fa kire no kanokra che no men dada no ngi ni sika wodi no kradie ye adwuma enipa no hu ano wasere onipa no de ade abeche wo no wasa akase na nyame nhira wo na nyame nya okese wate nyame man kwatentene piao ene papa wo piao eye emola no ene enum dwa no ene nsem hunu no meka asema kire wo eka nyankama de pa ene ka nkonya metuba ka cho se ka metimi di ayi aba aduaba atuko hotel so ma na fifi baka se medwomanum obi onimi bia onimi ensankyere ne enso tano esi daabi enam ne fake fo no ye sika duro me yi sika fesika beji skanti ena tano se konfoi saa ne amani nyina entwa se ese bosum eduabe ama na fifi meme mu atia na de saa ne amani di ka ba ye bisa obi apankro no me nkwatia enso so obrimponta no se enkatebon na ese abaduasa enam ne fake fo ne ma o makogye ne ma o mu di yenti ena tano no saa ne ma wo nyina ama me nkwatia ne nyina ka she because me mu atia we different types of dwarfs ni won hwemu mu atia ni obi pomu de ni won frama mu de tete die o nya na die o ma nkwohwehwe na kwagye ye o ma nkwotua sika o me nana no ade okọ pankro no ba stop o achi ho ye flo ebom so ma rekro ye ko obo so ene bom so ho na mu atia nyina ti hwe me ko kire da ko me ko kwatwa nyina che obeduru ho bonse abotai pa ene ma bobo so ye ka asema kire o tete ade o nya na ade o ye kom tete akom ye nkom bloni akom wati ye kom tete akom o ye nkom na mafo akom piao enu ta no se ye kom tete akom ye nkom bloni akom ye kom tete akom ye nkom na mafo akom o ye kom tete akom ye nkom bloni akom o ye kom tete akom ye nkom na mafo akom o piao ta no nyum no ta no sitre so a no amanyum we so o se ye kom tete akom ye nkom bloni akom ye kom tete akom ye nkom na mafo akom o ye kom tete akom ye nkom bloni akom ye kom tete akom ye nkom na mafo akom o ta no o si wo ye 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 fra Asante si efabo ahwe ye hu no ye bo santre si epeta no ahwe nyame bu oni o oye tano nyum no o si ye mo hayo ada sinaje na hayo nya agro ye mo hayo ada sinaje na hayo nya agro ye mo hayo ada sinaje na hayo nya agro ye mo hayo ada sinaje na hayo nya agro ya kasa hayo a obofo odi tuo ekum nam no ahayo no ko ha etu okoro odi bi be fia na nananam de nyuma ma no o si ye mo hayo ada sinaje na hayo nya agro ye mo hayo nipa na nwura mo anajo bre okum nam okum osono
okum cheche amampam asisire asebo ahonhom anadwo na wonam nyina no ahayo no no obofo no enema ohu na anadwo no enya adekoro enya asem ketewa otimi kɔ no de namba ohyensuo ahoma ahonhom Sumsum ahodo omoyi ehu adie abayifo abayibonsam ahayo no ento obrempon no oba no ositire so a no otonwom yemo ahayo adase naje na ahayo nyagoro ahayo enyagoro enti yemo ahayo a no ayede no wadase no waje efise obofo ene de nam ehugya so enti mesramo mumienya enudwa no ene ensem hunu enkom se hu nim faso akom yede wo nyame na de ma yanhwehwe wo hwehwe a obi anyankopon ede ama no ontimi ne nyapeda ka wuli se wakom dadada nyame na de ma asofudie odomanko na de ma wo ye malamu a nyame na de ma nyame amfa ama na asesabia musabia nyaado a wo de prepa ebepa ebewie akire no wanhua ne yenti no wo be hye nkom wo be tra TV so no aka say Queen Elizabeth mi wuso obewu nyame betua mu nyina mu ka baako nyame betua mu nyina maako na Kesse ena samre de watene nka no sen mo nhye nkompa kompapa nyambola mora nkom mora no ayeka no ebi nti ase nanso yan ye Sumsum mu nyuma de yeni mora ase tinana se yan kan kire mo se empani se etire wo ho a yemfa che enhye kotodwe timo a mo keka kasa ansem no nyina ene ye se samre ye dollar no aye bibi ba sa na mkofa bi mekan ye ho hwena na Kesse TV benya nigye wani bete wani beda ho obi emu subscribe ma onua bi mo nso hwe bi no hu nia ekro na dua be wonani a otu ase na wantwa so medin di breto ba kwasi twumasi Mandela ye besan hia bio ye da mo nyina ase ya ma mo ne hwe a enya ado